You cannot prophesy and kill the spirit of evangelism. You know nothing. Yeah. I was so big child William. No man any partner who said cash. Before I can say me a cham. Me so 15 years ago. The next 15 years, enche baba. Yeah. President Mama Tison say na and say ya. You to ababa me. Yeah. Says yes. O twam fie me no. Hwa. You careful. Enti emire ni ho mani pa. Dabi. Obi wa we panimu utie mi say me kese me hwa me was side view. Yeah. And I'm back view that back me no am test abro for that say me no kasa say me hwa o. Obi wa we badwemba. O tie asem na ni aba ne ho. Yeah. Obi so akọ asori ko hwa asori ye papa. Me no mi no be wu agya asori dan ho. Na ye hu asori ye papa. Ya asori ye papa nti na oba ha dia. Ene de me ka kire de wano aduane ama osere ba ho aye tuntum ne say wo hia agya ye papa biem. No hia silver duro. Yes. Bonsama nyansa na we hear bidia nam we hear silver shine. Yeah. Before wetin dey aduane asija so ne ankasa sabitafra che wanimu a wo ba afun. Chance ne be say akogya so biemu a it needs to be shine. Yes. And now banku na ye kan wada asemu no se ye wuhuru mu a wutimi fa mole fufuro ngumu da Never. ebebo tuntum. Yes. Enti wankasa wabra bono wa hunu de ye awie na wakọ check asọrọ ye papa de hi na free nyame no ya wasam wo a wo de free nyame no kura wa paninu ya gubre. Oh. Iti asofo na ni be ba omo ho say message we na wo sie preach na nsọrọ ma ne kọ because aduane o de makra na di no ome na me de na ye we na free nyame ye nya homeda ye memenda ye kwasiada ti se de amangwate ato na mo amokofa we si we di na pampa ma bobabodwe mo ba ko awie na de obesene ye na wafa mango no kọ. Yeah. Me de me wo ya de me ka kire ho but one kai me nsu a Obekaya siri. obesi mire bi mi makọ cancer heavy ni ho but wona masere ena me se na ye ensam ya bi wo mu a ye so ma adisi ho yie ye nom na sape ye jasi wo gongran. Yeah. Ebi wo me mu ma me nye din mi nkasa. Okay. When you speak na ti me news wa people do create news. Yeah. Obi sha da ka so anya accident no de anya news na me de me kasa me yire nchia na ho kra na news wa. Oh. Ikoko aso ma me nye din omo kan ya be 1 month na me ka kire omo say de oni nyansa pa on tena konwam wodam wontie. Okay. Heaven na mo se me nka ho asam no metia atuka akọ awudobe edipa na da ho metimi atuka akọ sesi atafo mo kire ifre ho beneza mo kire. Yeah. Minim ho. Yes. Tafo sie ye land kakraka minim se ho na ye nipa last stop be mo kire ankasa de mi ankasa wo kasa mini wa dance a me nko wada heaven me nko heaven da enti minim heaven asem. Okay. Ne de metimi ya kache mi nua bia wote an se hwe na wa anya abohye anyinyi nsangu na mahu dia wa ya abohye wa anya bada. Yes. Usiminya eno nto na me koka heaven no sisi e ko heaven minim currency ye di ho America for na top owiase ye kodi euro anase ye kodi pounds be Ghana ha de minim sa obo obra boya obenya cedis. Yes. Usiminka heaven asam and also heaven no mate se wona nyankopon wo be mafu plane na tukwan matukwan bebre. Yeah. Plane no ko soro pa ma hunu dan bia wo soro be bi dru Dubai de mi hunu se dan esiso ma hunu heaven. Gosh. Eti ma menka ya de asase we so enu obi gi obi yire obi de boni ye di nua obi twatro go obi so ma ne ko prison judge bi giska de obi ko to prison. Yes. See I didn't be done obi statement e ma ne da remand ya ma ne ho pro eti ma menka che mi nua no said ya wo dua no wo betwa. Okay. Bonsama brade. O se ma ka heaven asam heaven no I cannot me timi kokko to ka che lawyer say judge say my lord me nya lawyer o Baby. bedra nyumra na abaifo committee amitimi wura mu kwa chiri bi. Yeah. Be court to the mi ko gina ko yes I put it to you ye be jeli me sa na judge ni sudura nyumra na abaifo oba okoso bi bu pe obema ne kro. Yes. Obema ne twere obema ne kwata
To be on a level. Okay. So when you talk law, when you're talking about law, I'm talking about spiritual aspect. Yes. Almost say Debbie, what for say I don't believe in heaven? I say, maybe say I don't believe in heaven. I feel I'm for to what do I say, hey, this boy. I'm saying, still call me a boy. Do I look like a boy? Hallelujah. Amen. Instead for them to interpret me well, they rather misinterpret me. Yeah. Yen can hear asem. Aha. Dia so bie no. Ye ne ye madia. Na dia hunta no. Heaven ye hunta sam. Yes. Wo ba wiase a wote se nyame ba nye ne. Ensu nipa se na wu am ye se wo mo. Na je se Bible si twa na twa se nipa wu preko no wu na chi watemuo. Enti wu na obi awu a chi watemuo na wose ye boy ye bra yie. Na Moses wu ye Bible me yete ase se ka se tam ya be fa na ko. Enti niam ba ya obewu anyame sunsum me wo no abefa wo no. Let's correct it here. Yes. Bonsem awurade asem no. Gosh. Obi wa on call heaven. And go be when we call heaven and the Bible can just say a wufo basa sore. Yes. Abebu atay. Gosh. Eti ma me prepare we na pofiri mu na wo wuo bi be fa kwa. Wonya ba bi akoda. Okay. What are you talking about? What are you saying? It will be by me chair was saying, Shaman come, me I don't meeting bass on the nipa over about 10,000. Yeah. Ma shedi pa 3 per administration. Dia me tia na mka Yes. Me hwasa mutia bebrebe eti wako ha mani sori me se wodi ubewu wo bewu sasa dia na cheso obewu me hunu wu me maka wu obi koduru fia wa de se ya bra wo boy wo yo tropa wo mama say yi wo di me di kwatwehwe control enungu ase ya bekaw Yeah. wo behu na adwaman honhoma bewura mo no akodi wo ba akope no woni magu ase. Yes. Wo di nyame ani magu ase ya kan no no wono so ma enungu ase ya kan. Okay. Bonsema Jesus. Ena me wo kwai. Tina mato mboti akonnwa kyerɛkyerɛ no kora no. Woti asisia obi ani ngu ase na opɛ woni megu ase awigira. Yes. Eti na sɛ me ka kyerɛ sɛ gyae na de nipa gu onu anu otwa. O se akwa no onka nkwaje asɛm bɛ na kyerɛ maka kyerɛ wi. Wo bɛ nkwaje asɛm ma bi. Woti a onu oba bi awo. Wagya no kɔfa foforo. Ena ne mani sungu so enkura na komte wo mo nti wo so ebehia wo. Yes. Eya na wo na mu no ebeti wachi ti mama wan call back and call your correction na me share wadwiri mu say me am all the powers. I will have all the powers but I can never save you. Yeah. What is heaven? They make cash with you ya samado umpo no ana meka ho na menim minya unu currency ebedi wo heaven a me nka hwasam. Yes. Me who the upper kasam your prophet of doom who now you doom obi a wonyim akura wa 7 months e odi aduro hye na se yi na ba no so onu ni nya ya akura ne betimi de ne na akoa wa ku. Yeah. Iti anu na wo sabe ka se jai me nya no ho nkoka me do na se me no manim a me nwura no mu nkoto machi Baby. Yes. asama na wo ka kira me no abrantia beti dem ha mire bi beba hepatitis be you benya kidney in the liver and the cancer because insana wonom no ebi ade wo so hwa food and drug board ni kura ya bribe no eti won check ni ye yete wo man ya wudi esikanti no kurasa na obi wen sansan wada na me ka cho say wo kidney ba ba say bi ana wantimi ya nyini ne watwa wo na so aselesina wo si ja insana say na wo ka no na koka heavy answer. What is this? Gosh. How can I do this? But I can do this. Yes. And go. Yeah. Because steps well. Yes. But where I can't. My hand will grab a tiama. A bad news. Until we have to finish. Obi power oni ni kuna ba no manete hwe de wa ya kora no. Oh. De o so ye no na nyame be hwe so aye bia ma wo. Sir. Ti nyame nche wo ba. Say heaven. Wo de omo mo sisi omo so dan wi omo pesika si school de agi sika no. Mo kan se mo hunu nkire wo.
I'm telling you. Yeah. Me? What you pay me, be a ministry that form. Because what who and a whole prayer. What the other whole prayer, man? About phone could janish him, Yamina Richim, me Pami Mobi, a brother and Papa, but 2 August Swabaji. I don't tell me from what I'm trying to watch out. Then I'm a cook myself on my connection. Yamaba for the yet you mean who be that, but maybe in Wawalu or Banfi, you know, one who draws a good pass on that, one who not bread. It's in Yanutino who draws yes, ya hat and a home bread, no. I be you good to the soul. Into no class and make catch it out. Okay. Whoop, Brahma, sorry, whoop, jai. Yes. Bonsama Jesus. Amen. Amen. Heaven is a promise for Christians, but we need to have our spiritual bank statement. Okay. Good invitation before the heaven embassy will grant us a visa. Yes. Am I talking to somebody serious here? Yes, Papa. The embassy cannot promise us any visa. Once they will invite you and only baby or the other. Obetia saw them catch me say, Reverend Media air semenum. Abra will prepare one fibroid. When you be other no one do menses and affiliate and may who prepare one fibroid them samami and you be loyal to yourself. Fabema bakope when you want one. Kwa man say be japadi, oh, I can't G, draw to see a jolly peace. Inti se mesi jano kura beche. Nemo se obe how ni pedua atro ene phone na obe use ene etiri nyu ade beche uti so ena na obe ba bi dimirika se nsu to so metia ma mutira yi ato ha eni ba wadwane agya uti ho what be da hwehwe tira ba ayi asi ukuro mu ya kwatwa uti nyansa dodo wadwane ne ti na odimirika sa se ne ti na tuo ababa ne tiki na se ye enwi kata ne ma se ye na nanta and was never found it too. Now, when you be no got and I risk to a yanigasi and Zion at Ekron. And so Yari about Nipadumo and Suntimo Horonco. Yes. Even no one side overco. And you're wasting your time. One year, my here. And the pastors was to be praised. They want president to call them and say they are good. President to call when himself for you good. No, Mama, we are the Ghanaians. And me and I make Jina Jew. And as soon as I'm a Jew, now I'm thankful. Somebody can be a minister of state, you know, a demon. It can happen. Yeah. Rev Obofour, I'm a tenant safe shower, but I don't know because I'm an answer to my so. Now I'm done my Yeah. A tenant safe shower, before bet me a boy, come to me. If you don't need me, don't come. Okay. But I don't want you to be a failure. Yes. A man brabon zero. What is a miracle? Without understanding it. Without knowing what you're doing. What is your core mandate coming to this house? Okay. Who prepared you? Do you need a permanent miracle or a temporary one? A temporary one, dear me, I can give it to you and I'll get the fame. And tomorrow it will fade. Amen. Amen. Mama, people will come and go and I will come and stay. Okay. I swear. Back to this state. Yes. Maybe there be our tia. Yes. What me na me madi omo nsese omo se me papa no Rev Obofour. Me ko asori APC. See. Yet me pa ma choose Obofour so for Sunday asori bra. Obi su kra ya Sunday ni bi. Akọ radio ni TV ni nipa nsi wo. It's his time. Yes. What do you want me to tell you? Who your mistakes and you said I need more miracle. Shy. One we am here to prison was me say me shimbo. Who was our shit? And because I want to increase my case more. Oh, Jina saw them say, Satan. Me tete also. Who tear Satan so? They can Satan on the background. Who try to the person? Who shall you know tell to crowd with him? Who would tea and will be a Jana Yera one number. Who won some was a who could yabon Samson. The boy, I just say, a jick who could yabon Samson. Shut up. I want some time about being a cow. Okay. Would there be a net bonnet? Every day will be me.
sɛ medi hɔ koraa wobɛfɛ me. Yes. sɛ akoa wei nkɔbɛka no kora kyerɛ ma menyɛ sɛ mene gya kɔkɔɔ o sɛ mema w'adwuma apagya ɛyɛ 3 seconds. Yeah. Paul cry wante wɔse metumi adeɛ nyinaa yɛnam Kristo a ɔhyɛ me din no nti. ɛti sɛ yɛbɔ mpaeɛ sɛ w'adwuma apagya ɛyɛ 1 second. kɛkɛkɛkɛkɛ na sɛ bɛwie. Okay. ade bi ahyɛ se ɛnyɛ dene Awieyɛ no. na wieyɛ. ɛsɛ mede asɔre abɛsi kwan ho meboa Yeah. ɛne nyina ɛhwɛ ɛbaa ha yɛpɔn a traffic ne nna yihia ne kyena Okay. timi nam a na wiase some asɛmpa na meka kyerɛ no afi sɛ fɛ tabora koraa deɛ ɛhyɛ tokurom ɛti asɔre no gu obi ante wei deɛ kaa ɛtwam nyinaa ɛhwɛ sɛ nsuo no ɛtaa mu akɔsɛ ɔmɔ nko awe a na atene ɛso ɔfe we yɛ antene Yeah. akɔsɛ ɔmɔ nko nsuo nyinaa akɔsɛ ɔmɔ nko awe a na Ghanafoɔ di n'atam na adeɛ na wɔweɛ asɔfo nkɔbɔ mpaeɛ nso yɛmfrɛ obi si yɛnkɔbɔ mpaeɛ ma ɔfe da Dabi. akɔsɛ ɔmɔ kwame nkɔmɔ adaworo ma ɔkɔsɛ sɛ mfidie di agu ne mu kɔtene baabi nsuo bi awe a ɛnyɛ national issue akɔsɛ ɔmɔ nko awe a ɛyɛ the national issue ɛti esi a mabɛsi ayi mpaabɔ na mebɔ sɛ awurade a wɔyɛ dɛɛfoɔ sɛ dabi ɔbɛma me sunsun mu fu a Yes. ɛdi nyɛ afei na mebɛyɛ atorɔ sɛ maduru akyɛmata so what afei na mebɛnya time tombo de teachings ato fam abɛkyerɛ nipa a wɔba me hɔ a wɔde kaa papa abɛsi a masɛ kyerɛ nokora ka kyerɛ nso owura kaa deɛ wodi bi aba nso w'adwuma yɛ ni a ɔne ne yere da no gyae. Yes. Bonsama Jesus. Sesei ɛnyɛ afei na abayikyerɛ bɛyɛ me dɛ o afei na me ne wobɛyɛ no bɔmpa to bɔmpa Okay. afei na mebɛyɛ agya ama wayɛ ba if only you want to be submissive. Those who don't want to submit don't come to me again. What you are saying, man, here is your mistake and here is the mistake of the devil. Let's correct it and move forward. Okay. Now you are going to say Rev Obofour me ba ha sɛ wo ba ha sɛ kasa wo frɛ me ba sɛ me besire mo buru ho ade nya wo na ba sɛ. The young guys of the rudeness spirit today, they don't have future. They will die early. Okay. Was a softener curse. I mean, curse you. Because we did the team, and we obeyed me. What happened there? When I'm 7 was it doing any way, Jenny? It's all your brand. You team boom, I'm in there. Cassette, I'm in there. Shimami, Penny, Sumunda. It's only a matter of time. Oh, a ticket. I am a protocol number. You're gone too soon. What a shock. Yes. You will die. It within a simple accident you die. It's also mean chow before they bow sunimua. Me ya research it by yenya ohe one walk of wound cancer. But you answer goes through. Samawa sir. Be careful. Okay. And then I want Yes. be an nature. Ah, massa. Okay. Fansa tu ti so. Me da se so ba ha. Onyame sem hia na mani pa yo tefo. Man sa na yene ne. O my Ghana. Awurade hia mani pa bi anya odefo. Enwie obi aye. Na nsi ni pa bi aye. Yesu ya adoma Saturday we. O man sa na yene me ye champion service. Omo da form me pagya won wo Yesu dine mo de na dwuma guo ne nsɛm benya bi de wɔtɔne ayɛntɔ awade hyɛra ne monyam de waba asesa ma nipa sere no awurade mana ni da so na obenya bi soso Saturday asɔre aba so ayɛ champion service memenda we ya nipa nyina mra Accra akyemota Malcolm na chiwo APC anopa memeneda kache unua nanse obi ase bofo asa chenwosra na nipa nsaka obeye nipa kase no champion oil no o wilisi biem na nipa wuti wa wo bre wabama bua ni da so asa bofo se tumirika memendai de yare ama na ye mobbo de awo nti nipa sere no de kada no so omra omaje white paper ni bi on tworo de ha no so we ni mo tworo e ba tworo ama de wo wie school woni agima ye de na wade egu
baabi a wɔbɛta kora tene mene ka sɛ ɛyɛ akɔntuo sɛm Saturday wei awurade sɛ mewura si champions nti wo maame mba mu nyina sikani bi anim a ɛnyɛ nwanwa onyame bɛwe agyeɛ ama na yɛyie na woba m'anim a fa hyɛ w'adwene mu sɛ wontu anamɔ nnuru hɔ no na awurade ayɛ ɛmɛba a mote wɔ a awadeɛ ho ayɛ dene ɛno nti na motwe mpena gya ato hɔ memendatɔ rink ordinary rink fa bɛhyia me ɛwɔ akyemɔta mɛkɔmɔkyi hɔ Azuma Junction APC anɔpapa na som no ahyɛ aseɛ 2,012 na mapɔn ɛyɛ champion service timinya sɔ mike ma nɔpa na sunsum no deɛ wɔka no ɛna mɛka kyerɛ wo na mama ho akwankyerɛ ama nsɛnkyerɛne adi w'akyi wo deɛ wote w'ani anaasɛ adeɛ bɛkye me menda no tɔ drink baako fa bɛhyia me bɛgye champion oil ne bi kɔ obi a wadi nkuguo no wɔntimi nkɔ kɔn biem but we deɛ mema wadi nkonim masi wo hene wɔ abrabom na yesu dene mu wɔbɛyɛ titiri mapa mene ka sɛ afe bi ɛkɔ na wie ya ɛna wahokyerɛ ba mene ka sɛ sɛsia no obi aka kyerɛ sɛ ɔbɛma sika wo abiem ɛbɛyɛ den sɛ bɛba but yesu de memenda baabi a wonam biada bepiem anim na wonyame bɛkasa yɛmfa ka ɛwɔ La Paz station Totoro station hɔ yɛmfa ka a ɛba dɔme ɛwɔ Carnation station yɛnsi wɔ New Plan anim hɔ yɛmusa